Hey, assemble na ba kuntunkri ne kwabene edi ahim ewo Sompa radio sui. Ba mo de dampo rudi ni ketesi na bese ho. Abefa yebo Afrika techan be makọ. Oh, wo de dombe ko. Wo ma ye mpanyina sa. Ye. Mmrantiehene yebo Afrika techan na ekro yi. Dodo obiribie. Denti akọkwa ye do pa de sum. Eno wa na ye deni. Katecha na ye deni ena kofru dua wa fru dua kire fui. Ah, ofri na me kwa. Eno wa sombuafo na ye deni. Ba mo wo. Wa wodu apakan abefa okatecha nko. Hwe o. Akokọ be kai denchire. Denchire be kai akokọ. Ena denchire dwira guei. Enwumre akokọ be da seni. Ye Genti akokwa ye de upade asumbu katecha. Yabu asua me. Yabo na yankoni abem. Ba mo wo di yamfutufo ne edwato afo ko. Oh. Katecha na ekro yi. Dodo obiribie na ekro yi. Enwisi adamfo. Ekurafo adamfo. Oni bieja. Na yesu seni. Ye. Na ye kokani seni. Mmrantiehene yebo Afrika techan wa ya wo anoma takyerefo a ode won taban twintintim ba me wakawa fam kwadidi enso wonni aseda. Na ye bi useni. Na ye kokani seni. Di owu aye ni o. Na nanom Osompafo imamodemirifa. Osompafo mamo yakọ sene monom dade abuamu a. Na firi ba mo wo ntra. Ba mo wei. Afrika techan to wo den eno wadan ne ka empofiri mu yi. Oh. Akatechan be ma say ye kan yampa say ebo paye a yempam. Danke be pam wamma. Oh. Ba mo wo wa mu bie nanso sesa nkrofo ma sene osansa sesa nkrofo ma tochum eyampa ampara wodi wapakan abefa ketechan ko. Oh, dodo biribi oda saso na ye kokane seni na ye bi useni kotokwa akurafo a otenwere tintintan denti akokwa ye do pa de summo. Mmrantiehene yebo aferi ketechan o se okona nimu enye yi oba na chire enye yi obesuma wie Mmrantiehene enye di oni pape eno wonya enti Osompa akasamfuninifo ene radio adwumayefo se otwe di ampo nyame onye okratata emfa nkotra Abraham kukum eye nyame pa dachi ye behia obi okatecha demirifa yebo a due ene amani hunu. Sompa TV, Emma Aketriapa.